Asasi dia dia. Asasi dia dia. Yadi adi ba ko se fomwe. Abusiafo asorima ani kromai eba say ya na mamu we so ne ya ka wa ma bi ebe ofi awu zampa se na na ma ya ka ai ada se so ayaka na mo ade ya dey aba sa ise wo bi no say owura yi ekasa o kan ye no de twato no ho na se ufo so no de ya pese bi chase ai Ewo, Edition 14 verse 13. Oni papi ya nyame ya obo ye no. Se de obo wo no, esu ade ba asase so no.